Chechra Swayen, Sesabi Kunkrasi for Esikate, Yay, Yamrasi baby ada Bombay, and so eka home. Nadia Ubetin Cassia Bueno Mupi any. Yama menu makoto bondo ewa bani mu omo ye pension fo no yesi sabre kwa for trosanso ye we wo mu gina wiem ye wo mu tiem awia yi ye bedi nkomo bi afa boko ensensam ne ahwe bambo mu nsam ye gina he eni pipi emebunu ye a wo mu ne fret radio nkasamfidi awodo so wo mu so wo mu nkasa biem bunu mantem num na bone ben NSC ene ye hwa ni mu sansiamudie be koso e wo Ghana marase bedwamu na eyede ansiamudia baby eni emebunu enum eni asojafo de aboni emebie prepra kase ye be kirekire mu ye be konfinfin mantem abusua ye nua be ma kodakora ya wonya mfinsia no miensa pe yesusu sa nurse ni bia yade bia makoda no firim emu nsam ye de bebro adehye wo swami makro wam se traffic light bi esi wo no sabre asai be se mfinhia aduonu num ne ya kire nti wam se mpanifo so mo meyema wo num afutio akoma Ghana fo nyina na eye hwan na etufo yi nana inkansa boadu ayeboafo wode afutuo ama Ghana emebunu ye konkwo fa ma so ye begira mu e wo Turkey na afeso Syria man mu enkra ye efiri ho ba no anya de a emu ode asase woso aka ne ho na enipa ye eti nanom won se do no echem pem. we ni kasia boy de bramo na pone na poso ohini ni ama krancha da zo asofo ma mi premani asante mai dofo obapa amesa mene nana kwabena kese ye live e wo Facebook YouTube no so ye adwuma na afi so mia ya hodo pi ya wi yi omode nsam na ma de se ya edi akoniaba babia eda wase afi ye kaja no na ye kaja ni de agum a ye maame ne ye papa no mu a wo ma ye adwuma wie ne ye wo ahomegye mu pensioniese eja koto bondo kakra wa banim se be ya bosome wo mo de bi betoto ye pressure ne diabetes ni prostate nro na eja mo so atumi atranse kakra ye da ye sole ya ye nti kutami ya nti jame de betia ne se ye bibi de deb researching ene se sika ya ayarefo ne sebe enkwakrawfo ne atiase ewuofo sika we no aban ne se wo bomu bi siew so de ye de be ni o enkrofo ya kasa akoye wo hebuada say ye kasain wo makwa akogina fotoro sanfa so ye ho etiemu a ile sabani begun wo no mobo na wadane na no enso e wo ho na de odi ekoye mini Dr. Eduana ne antwi wo so wo mu giram kasa sanse ade weidi wo haw kase de bebre wonum wo mu bewuwu wo bra wo mu mra nso ye na sika mu kate ani wansan na eba sabre abeyan so ednesa eba betu so bie pensioniesi enne wagifo busumi ne de tosonson ene wo makobodom pem na yentie se de ete. I'm joining my colleagues to say that you should exempt us from this debt domestic bond exchange program because we have paid our due to society and we bought the bonds on trust. Most of us from the banks were convinced that they are safe. They use the word risk-free, that the bonds are risk-free. So I believe everything and I invested some of my retirement benefits in it with the hope that every time I get a coupon, it will support my medical bills because I tell you, you can just sleep and wake up one day and you have an ache somewhere, a pain somewhere, just to keep me going and make sure that I live a life of dignity after my 33 years of hard work. So you can't just wake up one day without negotiation, without calling us and explaining anything, and then we hear on announcements, after you have said that independent bondholders are exempt, then just before Christmas you said they are part of it. We are not just anyone. We are the senior citizens of this nation. We need that respect. We need to be treated with dignity, respect. In fact, we want our money. That we are totally exempted from this animal called domestic debt exchange program. I invested my money because that is what I'm going to live on. I don't have anybody. As I sit, I'm not well, but I have to come and sit here, breathless, trying to breathe, and you've taken my money. I mean, this is unacceptable. As my sister said, they did not even engage at my money that you have even used to do your foolishness. And you want us to pay. You don't want to sacrifice. And you don't get anybody else but pensioners. Are you human? Are you normal? What is it? Please tell them they should exempt us totally. We are the last people they should approach. We respect ourselves so that the words that will come out from our mouths will not be nice. We will come here and sit here every day till they tell us something. We have said we will continue until we get our petition accepted. Yes. Every day 1 hour here, every day 1 hour here. We will behave as if we are coming to work 1 hour.
then we go 1 hour, then we go 1 hour, then we go every day until we get the exemption. Yes, we are going. Yes, I have been told they want to see us. What's your expectation? All that we expect is a clear statement that you have been exempted. If that comes, we will close and go home. Tomorrow we won't come. Na kyerɛ sɛ nkɔkorafoɔ ne mmerewafoɔ yi wohwɛ bi paa ne mu ɔm de gyina wiam ɛkyɛ so ofori ata ɛdeɛ bɛ nkoa na apɛ ne wie aseɛ ho ei na mekyerɛ sɛ kaa kora akɔbu obi ne wɔkɔwu hɔ a saa asɛm wɔ bɛdi no ɛkɔɔto daa bɛm awurade hu mmɔbɔ ate yɛkɔ ahoma no so na yɛne deputy defence minister yɛwura kofi amankwa manu adi nkɔmmɔ ne nyinaa no ɛyɛ sɛdeɛ adi ka kyerɛkyerɛ mu na ɛyɛ wɔ animusɛm dada sɛ bɔko nsansɛm no ɛhɔ ɛnwoe nti yɛni nkɔmmɔ bambɔ mu nsɛm ɛhefa ne yɛgyina papa awurade asomdue nka wɔ so mpa fm so ne na woapɔ mu te sɛn agya no adom yɛho yɛ paa awia deɛ wada roma yɛbaa wo nkyɛn a na deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ bɔko ne ne mpɔtamu no bambɔ fam ɔman no wada roma yɛduru he sɛ yɛbɛtoto nneɛma yie wada roma deɛ ka no mɛkyea asanteman wura tumfoɔ ama wɔgyidie sɛ ne ho yɛ na kyea asanteman nyinaa titiriw atwema kɔ amoma adefia mekyea wo mu nyinaa na mambɔsɛm ne bɔko nsɛnsɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛka adwen yie sɛ yɛhwɛ bɔko nsɛm no a ɛhyɛ aseɛ ɛnyɛ nɛ ɛhyɛ aseɛ sɛ ahensɛm afei na ba bɛyɛ tribal issues yɛsɛ kusa se mampurusi wei afei deɛ baabi a akɔduru no ɛduru baabi a sɛbe ɛyɛ ahadwen yie papapapapa sa ɛha adwen mpo dadadeɛ a ɛsiane sɛ ɛnɛ akodeɛ a nkurɔfoɔ ɛsum ɛgu kogu bɔko ɛde ɛyɛ nɔɔma no ɛno sɛ ɛyɛ ahometesɛm yie papapapa yɛhwɛ sika a aban ɛde ɛgu bɔko sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwie ɛbɛba bɔko ne ne mpatamu a sɛbe saa sika no yɛde ɛmu fa koraa nkyekyɛmu fa sɛbe ɛkɔsiesie hɔnom a anka bɔko bɛyɛ baabi a obiara bɛpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔtena nam sɛ nansan yɛn nyinaa yɛbɛtee hoho bi a ɛsiiɛ sɛ sogyafoɔ akɔkɔ nipa bi sɛbe sogyafoɔ sɛ yɛka ewiase fa na nyinaa sogyafoɔ a ebuo ɛwɔ wɔn ho na sɛ pɔtɔ kasɛm yɛbɛka sɛ ɔmo level of professionalism ɛwɔ soro a sɛbe wontumi nka ɛnya Ghana asraafoɔ ɛmfiri na Ghana asraafoɔ sɛbe ɔmo wɔ bɔko a ɔmo nni bɔko sɛ ebi ɔmo kɔtan nipa bi akyi anaasɛ yɛkɔdi nipa bi ani dabi ɔmo wɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbe asomdwie ɛbɛba na asɛm a ɛbaayɛ ɛwɔ bɔko no sɛbe yɛbɛhwɛ a security agencies nyinaa aka bom a ɔmo ɛyɛ adwuma ɛwɔ bɔko paa ɛno nti policefoɔ wɔ deɛ ɔmo yɛ intelligence officers ɛwɔ deɛ ɔmo yɛ na sɛbe asraafoɔ nso ɛwɔ adwuma a ɔmo nso ɛdi na asraafoɔ no ntumi mfiri prɛko pɛ ɛnkɔka sɛ ebi a yɛkɔ ha akɔyɛ adwuma gye sɛ ebi a intelligence no ɛkyerɛ sɛ ɔso ɔmo ɛkɔ aha no kɔkɔyɛ adwuma sononko bi enti ɛkɔbaa sɛ kuo totoɔ bi ɛkɔ so in fact ɔmo kɔ hɔ 1 2 3 kuo totoɔ ne ba no so ɔmo kɔ a ɔmo ho hwee ɛba no ɔmo kɔ a ɔmo ho hwee enti ɔmo kɔ baabi a yɛfrɛ no a yɛ Sabongari the areas no ebi na ɔmo kɔɛ na ɔmo kɔhu sɛ mmarima bi ɛhyɛ black t-shirt a ɔmo hyɛ hood sɛbe pɔtɔ kasɛm asɛ yɛakatakata ɔmo anim ɛne adeɛ ɛkuta atuo ɛno nti ma sogyafoɔ no ɛne ɔmo ɛtentamyɛ ɔmo no ɔmo tentamyɛ no ana ɔmo tumi nyaa mu nipa nsia na nipa nsia no ana ebi edwaneeɛ na ebi dwaneeɛ no ɔmo dwane no na kyerɛ sɛ ɔmo awu no ɔmo agye ɔmo tuo ɔmo ntumi adwane ankɔ akyire nso sɛbe pɔtɔ kasa bɛka sɛ they took refuge or cover ɛwɔ sɛbe mpatamu hɔ a mad houses ɛno nti sogyafoɔ no ɛkɔ hɔ na ɔmo kɔɛ no na kyerɛ sɛ baako ɔmo deɛ wate sekan a ɔde ɛbɛ atake sogya baako na ɔmo nso sogyafoɔ no ɛne ɔmo ɛtentamyɛ ɛma ɔmo nyaa mmienu na baako deɛ ɛmi sɛ area mu hɔ a na dabrɔkɔfo dua bi ɛkɔtɛ dua no ɛso ana sɛbe sogyafoɔ no ɛkyee no ɔmo kyee no nso ɔmo de ne ma police ɔmo nso a sɛbe ɔmo efiri mu sogyafoɔ no ɔmo tentamyɛ ɔmo premier de ɔmo mu akɔ
akwa sɛbe hospital na mɛsrɛ sɛ sogyafoɔ no ɛnkan obiara na ɛnso a crime is a crime ɛnkɔba sɛ ebi a wodi amankwa man nti when you commit a crime nam sɛ wodi amankwa man nti yɛnya o ɛsan sɛ ebi a yɛkɔka a yɛbɛka sɛ ebi a sogyafoɔ ɛta atwoma kɔ angomafoɔ dabi a crime is a crime sogyafoɔ no nso wɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛma sɛbe pɛrpɛriyɔ ɛne sɛbe kaa aba ɛwɔ bɔkɔ ɛne ne patam enti ɔnabo wadaroma mintwawa no wadaroma sesei no a bambo mu no mohunu sɛdeɛ ɛnneɛma wei na yɛkɔfare bae ɛde ma saa ɛnneɛma ɛkɔ so ɛwɔ bɔkɔ yi manam wɔntuo ne mu nhyia mu ne ɛnneɛma ma peke on the ground so nim sɛ nsɛm bebree hɔ no mu a bambo 70 o man nsɛm twerɛfoɔ nti bi yɛbɛtumi asia no Meanwhile, say no, the real issue ɛwɔ bɔkɔ no akɔyɛ the issue of trust. As the nipa school way and nipa school way, wɔn ani nhyia, wɔn ni akɔyɛ tribal because they say the chieftains in the crown na ɛhyɛ aseɛ no, baabi a ɛduru no chieftains in the crown they are gradually being relegated to the background. And na sɛbe politicians nso ɛde wɔn ho akyi. Na sɛbe ɛyɛ asɛm no womasi berɛ yɛmɛsrɛ yɛ nnuanom a ɔmowɔ bɔkɔ no sɛ menua yɛ hadwen bebree a hadwen ɛma sɛbe asraafoɔ ɛne sɛ yɛhwɛ nnoɔma a ɛnɛ sɛ wiem fa saa terrorism a sɛbe ɛfiri soro hɔ ɛpɛ sɛ ɛbɔwura ɔman yi mu a sɛbe baabi a ɔmo nnwuma tumi ɛkɔ so paa ne yɛ baabi a asomdwoeɛ ɛni yɛhwɛ baabi a bɔkɔ nso wɔ a bɔkɔ ɛkɔbɔ data na yɛhwɛ tuo ne nneɛma a ɛdi ɛhene a sɛ yɛanhwɛ yie na sɛ sɛbe yɛama yɛn ho mmerɛ so na sɛ yɛn nkurɔfoɔ yi a wɔpɛ sɛ sɛbe wɔn bɛyɛ yakayakadeɛ wɔ Ghana ɛtumi nya bɔkɔ baabi na sɛbe wɔn bɔ wɔn ho adwa na wɔn bɛyɛ wɔn nneɛma a sɛbe ɛbɛyɛ nneɛma a ɛbɛha dwen yie nti mɛsrɛ sɛbe di asɛm yie ni hɔ a yɛde sekan na etwa ɛyɛ nipa yi a na ɛbɛka. The message is say, Yenuanom no enya gidie wɔ ɔmo mu sɛ sɛ Ghana so yasumdwe a yɛpɛ no yɛbenya ɛfa bi ɔmo nso they have a part to play. Na ɔmo ntimi ɛntena se sɛ soja wɔ baabi a soja will not be there to deal with chieftains issues. Soja nyɛ n'adwuma ɛne chieftains yɛwɔ institutions responsible for that. And when the message say all the institutions responsible for that, will up their game, said the beya, baby, a sem net rubia, and a sem ye benya the commerce bread. Nasubia, ye pay a woman, Tichu, Bocono, Sebe, Yen Sanso Aka. Honorable, we are any so better idea some drink and honorable. You're based on Openia in anything, come anything, any honorable Kofiama and Kwa menu. One day was swap for Betty Chira or her bamboo moon, some and after was high, but I said, the Maddy say a war. Atwema kwangoma ye koye nim wo ensem fofrom Celia Chorus ya wonom ewo sunya west any east abato mpesua so na sabre de wo mate aprankam no wo msese omba kogina radio so defend any pp amanyoko de eye wo ma ni wu papa sanse koto krom ene ye hima kwan futuro ewo so no eche wo hi fellow enfutura otugu wiemu ro a edane empompobɔ ne mosisi tugu mu no tinya de wo mo bɛkɔ no makwa kasa wo bra wo ne yenuanom Sompa ye wo bono mantam krotam hwenwa mu twetwe nkomo ene wo de asɛm ibetu dwa secretary odi ekuo yanim eye Felix Boatie friend said that about wo se wo ba won mantam no mu a MPP abaye mputu dwuma bebre nanso ko to krom ye hima kwan ni udomanti akata so kora ema ye hunu de aban no eye ne santi ene wo mo etiemu na wo mo se leaders ni watu ho anamo wa nanso emi se kwakoye ohwebuada yentie owura Felix Boatie Akoya kwaso baby ye dey from Kotokuro from Nidoma to Kotokuro Nizodo ye sen hu sika ye sen hwe ye obi dey kwa so ndey ko nwura no ye ko twa nwura na fe kwan na tum ansa na ya be yi gates ansa na ya be twaso edi ko tara be guso ye timi ye ni nyina we ye gates awi eno na ye ntiase se mpoinfo tu wana mo nyina de na wosoro ana dinu na ye omunhu ana sentina to kakra no omunfo anka ye achievement ho na yetima sell ye message amana to timamufo tim
ama ɔma te ase sɛ ampa MPP na yɛ party a yɛde akyitae ɛma ɔmo a ɔmo ni sɔgye wunu no ɛbɛboa yɛ taa kwan kakraa wei no akata nnwuma pa a yɛ papa ɛyɛ wusua kɔni tam kɔhe yɛyiyi gata sawie deɛ ɛbɛkɔ so biara biem ɛyɛ koota na yɛde gu so nti hɔ no kakra na yɛdɛn na ayɛ deɛ ɛyɛ akora ne sɛ na meka sɛ wobɛsra ka ho asɛm wɔaka ho asɛm nyina wie na ndc nnua bɛsi w'akyi ɛnɛ ndc kɔlɛs no koraa na ɛfrɛ a ɔmo ka kooto kurom ne nni dɔmaa kwan ho asɛm kɛseɛ deɛ nti a yɛpɛ sɛ mpanyinfoɔ ɛmmoa ma saa kwan no mfiri hɔ a ndc ni bɛka bi a ɛyɛ yɛ ne sɛ ɔno na wagye agyina mu dendenden ɔno a wantimi no a yɛse yɛbɛyɛ no ɔno na agye agyina mu dendenden saa kwan wei nka saa mɛyɛ yɛsu wɔ ho anka deɛ yɛbɛsu wɔ ho ɛna yɛ street light wɔwie yɛ na communication director de ma adehyɛ wɔ bonomantam Gabriel Kran ababiewu ɔno nso de bi to so a wɔsio wɔn ne mpanimfoɔ no kasaa yɛ a wɔn yɛ de wɔn bɛyɛ bi adasa contractor no bɛsan aba site no so nti wɔsrɛ na adehyɛ ne sɛ wɔn anya abotrɛ kakra yɛnim sɛ sunyane kooto kurom new dɔma akwan no ɛho yɛ asɛm a ɛhia yɛ bebree yɛaka ho asɛm mpɛn bebree in fact president ne from regional minister ne regional chairman MP sɛ wɔ constituencies no mmienu and municipal chief executive you try to move the progress of work on the road and na a issue Emma callers na settlement for her which is a good call because I'm so more concerned and say mom pese kwan na beda hwa na bia ye twentwen abato 2024 na feina ye ba beke kan ye ho na ye pese ye kwan na efu kwan so bia ni me won faso de bebre see timi ye kwan ne fu a say the project ni city and James say amasema mo kan nyina na say mpanyifo enye ntem na babia e wo say yetime gye mo free ana babia wo say adwumade ni free babia ne yenhwe ne yen well me as communication director there a good call boni bi anim on the other issue of say bia no nti ne ye mfidie be go ho a yenye adwuma na de ho de me ne wonom benya ahyiamu anche bia na yakasa because subsidy ye no ye adwumade agye ate ho so ye beba aban adwumade no ho daru say yanka hwan de beka ena sa wo ka say new doma kotokrom kwan no kwan na ye nyina so for say wo de ofidi beto ana na che say wo no ne MPP ani ni because obi agye tum say bono man mu hai sunyane kodua mai ye ba ya kwan ho sam ye gitwudi bebre wey ye owura Kran ababio Gabriel wono ena ye communication director de ma de hia wo mo MPP amanyuko no wo bromantam no emu ye kɔ ahoma no so na ye ne nuaba na ya kiritwie akodi nkomo na ya aboya mane e de free Ghana embarase betwamu ye ne ntie se enne na nka wo se enhyiamudie bi eba so ne nyina no ye NDC amanyuko no edimu na ye nkɔhwɛ enya ba so ana enya amma so na ya hwɛ sade ye empanifo ye da amanyuko na no ensem bi a wode atu dwa ene dai ne nyina no ye nsem a ye pese ye tie ase ye panti ye gusua pem akoyanim se ye nsa beka ye nuaba na ya kiritwie e wo Ghana embarase betwamu na watimade saa enhyiamu no mu asɛm abrɛ sɛ enema koyie anase enema ekosen so fa me kobransa ye kwa abade a yenya ne ntie se emabunu num ena wonma pira ewo babia ni zongo na womne ya sojafo na de aboni Wasanti Gold Corporation na entity no kire se binum pira na ne enyan papa ya babi wo modan se okata mu nkom na chi kwamba se ya do antrai asansa de a ye ntie asem papa na nu nti me pese me kwa wo mane so na me ne onimonyamfo Zakaria Mubarak etwetwe nkomo. Hello, Honorable Zakaria Mubarak Jomo. Assalamu alaikum. Na eti say. Honorable. Hello. Honorable Mubarak. Yes sir. Na say na niema tie e wo baby ani e prafo no sign na tie boyemu e. Mamemfa akwanya iso. Na mentia matiefo nyina na me mama ba so na adwuma sonko a me mama ai Ghana me nua ba ne ma nkoye wo bibie ni Old Town Zongo adenti na me kasa e say mindful no ene ye regional minister ene ya mahene ene ye member of parliament amu treaty Old Town ni Zongo fo ya eti won so amu fa sabi ye moa Argentina me kasa ebi say obia pa asundwie mines yi ba ye de mines na sim konwa
ama yate committee for resettlement negotiation committee last year February started din kita ho say mbetu community no yakwakira mu asase a yabese yekoso up to date menu aba ye hu hwe esi a menu kasa yi soldiers anase make say military abe gukroma no anya de ketwa na enura nipa hu diri no me pa chawo omo se omo betumu de mo akoba bi foforo na omo nya entumu ada adwuma no omo start ya omo be ya na omo start adwuma no last year January no omo start adwuma no ewo zongo so adwuma 1 year per the mineral law commission no omo mla no kire say or said the buffer between the mines and the community near 500 meters. Now, young for coordinate pit more running from the pit near community no it be less than 50 meters. I mean, no say. It is a be no much as I say back so. Now they be blasting 3 times a day. Now, a common community in air fashion no. Yet there be a bubu, yet there be a crack a drana jua, noise pollution, nipa timinda and food throw. Enya de ketwa nti beba nso man for na boye abra yesu na yempani form ka bi o me say the make an original minister so on kabi na na ma hin en kabi member of parliament approaches on kabi nti problem na kwaye assembly members menu o ye ni committee for no ene ye di krofo menu bi o honom nti de mo pa no mo de ye last 4 months mo pa community ni mu ma military ni be bo ablante bi tuo ma ene menu ka say ablante no ekura crutches enu aso the same thing ni pa mienu na blante ba ko pode sabi na woto no kura be de so benya be ma kura timi ni oba de e de ada ye no ade say na amen ya tu no kwate na view sama e ko so ne de omode ye ne de mi hunu say nya Ghana Mubarak ye ba ko a wo ni say ono abu Mubarak me pa chaw oh ye nkomodie ne de na ada na so ate asim sei ono abu nya botre ye di nkomo nti ya tie wachi bia na me bebusa wasem na say wo free na no ayeden why ma onyankopon Allah omo wabotre why hello honorable Miniaba enrad ye no e de pa na kofa enra case no bae me pa chaw say enrad ye na e de na kofa sa case no bae enrad ye no ai asem ni na and say your minds your baby e fe no wisdom te say you can waste ayen nyina enim say ye de bay twi ka se me fan sa ade enye na ye nya indi no ho ba bia mind for no pit no mutu no ana boba no mutu no ye ka bi all de hia na de o mo de call rampart na baby e flow waste no a mo de kogu no ma mo de ahia ne bi kogu no ma mo fa na se enye ntia na amranche no so bi ekọ honom na makwa kwahwehwe mo ba nim de bebo mo no mo de aba no mo nya kakra o mo de beto aduane esa adwuma ba akra ma sesa o be man free community no ntia nu ana omokọ honom omokọ honom ko nya bi no mo de ba no and I'm say soldiers for no say omon pene ma omon pamba o mo ya di na boys ni free ho e ba fie me say school ba ko bi ben pit no honom de soldiers for no ba ye honom no honom be boss ambulance di tu ntina de si nya ne say enu boys ni bi ekọ wisdom no ko pe boba no moto agu na anya no bi ade aba fie abanyam so nya bibi ati media ka omoyire na omobusuafo ena ko fa nya soldiers for no so omon pene nti de ko fa asem ni nyina ba Mubarak de da no a ona mo hwe kwan se omo betum de makoba bi foforo no ya omo mfa mo nkoye o ma start ye adwuma e de na o ma hene ne empanifo na kafa ho mo yi o ma tutire ya ma o ma hu se bia na no ma ye several meetings anya meeting ahodo na ma hene ma enya ne ntia che ono ma be tro letter de ma EPA ne mineral commission na ma be support adwuma no almost 4 months ni yantehwe yanti bibia ena se yati ho sa na ma hene no be bia ti no nti obi osola woten kran ana be bia ne dan no so distance no emu wa the problem aye face no no onka obi me ya adwuma ba bia ni municipal hospital yanko for old town is ongo for ne ba labs say mo ye no medical superintendent na kan wasem say 3 years time no someone set community na yare e be nya na nya yare ketwa ntimi nua ba ye huna mane pa emu ye ne dem mo amode mo hyebere to mo nsem ana mo amu be pimpin akwa ben mu mpanifo ho ma ya tuwa na mo bebre ni aba mo mpanifo bebre hia ye late MC owu ye yes original minister kan wasem yakoyo so ne na hia wa ba ya na so ne na hia stay ye hu bibia enti me hu ni say
Ghana mpanifo nyinaa hyɛ adwuma na sɛ adwuma no de Asante Gold aborɔfo ne abibifo na aka ɔmo abom sɛ ɔmo tuo saa agudie no hwɛ na nsɛn musimu ni sika manko pɛ sika Bank of Ghana akɔtɔ kyerɛ no adwuma abrɛ yi kuromafo ɛda ho te ha kwan baako ɛmsa pit baako no ɛwɔ kuro no mu paa ka kwan bi da hɔ no mɛkɔ gɔɔ so ɔmo de contractors akɔgu baabi sɛ ɔmo yɛ road diversion ɛsɛ yɛde ɔmo nkyɛke yɛ koraa compensation na mo gye wɔn no ɛsoso nti na ɔmo ntimi ntum no ɔmo settle mo ana yɛnyɛ compensation bi afro bi a ɔde ɛteɛ ne sɛ asase akɔkyerɛ ɔmo no ɔkɔ kuani wɔ so nti ɔsɛ wotua compensation di ma kuani no nti ɛne deɛ ɛnyɛ yɛ nyehyɛeɛ ama akɔyɛ no nyinaa kan ɔmo nneɛma ɛwɔ so nyinaa mu no sika mbɛtua sɛ kookoo ɛyɛ price ɔsɛ wotua take ɛwɔ price ɔsɛ wotua mayɛ saa exercise ne nyinaa nti ɛmla so sɛ motua akuafoɔ no sika ɛde ma ɔmo na mokɔ start resettlement ne de ma yɛ na yɛso yɛnya yɛfa ahodie ɛnyɛ saa deɛ a ano ɔde de ma community no community a yɛka wohwɛ nipa ɛwɔ mu na ɔmo dodoɔ bɛyɛ sɛn mebatɔ se wo community wohwɛ nipa ɛwɔ mu a ɔmo dodoɔ bɛyɛ sɛn ɛyɛ dɔɔso paa sɛ electoral areas ne yɛtu Old Town electoral area Zongo electoral area nti mɛmfa ne sɛ Old Town electoral area no yɛbɛtumi ɛne mmɔfra wɔ mu nyinaa nipa ɛto aba wɔ hɔ koraa Old Town electoral area no bɛyɛ 5,000 mmɔfra deɛ menim ɔmo dodoɔ no nti wohwɛ a bɛyɛ 7,000 8,000 deɛ ɛbɛduru ɔmo pra yɛnya no nti ɛsɛ ɔmo yɛ num saa na ɛteɛ mebatɔ se ɔmo pra yɛ no yɛte sɛ ɔmo yɛ 5 saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ ai saa na ɛteɛ by assembly member no deɛ me no kasa deɛ waba fie ɛma nipa mmienu deɛ ɔmo nso aba fie na mmeranteɛ mmienu deɛ me no kasa sisi a ɔmo da ho wɔ hospital sisi a mɛka ho asɛm hospital babie ne hospital yo honorable yɛbɛgya wo na yɛ nkɔmmɔ yɛ mfa ne nsoa yɛbɛdi akyire na yɛpusu mpanimfoɔ no so ahwɛ deɛ yɛbɛka wae yo me so meda ase yɛmehyira mo honorable Zakari Mubarak yɛfrɛ ne Jomo assemblyman bibia ne Old Town ɛna yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ yi asogyafoɔ a ɔmo ne mmabu na ɛwɔ hɔ ɛde abɔ ani no ɛneɛ ma yɛnkɔ mfimfiri mantam mmra na yɛnkɔdi nkɔmmɔ bi sɛsi a yɛnnua bɛrima Eric Anan ɛna si anan mu ɛwɔ mfimfiri mantam mu Eric Anan nkra a wato yɛ ɛkyerɛ sɛ akwadaa yɛ wɔnya mfinhyia no mmiɛnsa ɛyare ne maame de ne kɔ ayaresabea na ɛbɛrɛ a wɔkɔduru ayaresabea no na saa ayaresabea na wɔde akwadaa no kɔɔyɛ no na ayaresabea no mpanimfoɔ ɛyɛ nhyiamu nti ɛbɛrɛ a wɔde akwadaa no kɔduru hɔnom no wɔn anhyɛ da ɛnya bɛrɛ ama akwadaa no nti bɛrɛ a wɔn ankasa wi a wɔn nhyiamudie no na kyɛ sɛ akwadaa no ɛte nananom wɔn nsɛ do a akɔyɛ nsɛm tententententententen ɛwɔ mfimfiri mantam hɔ Erika na woteme nka yɛnkɔ tie sɛ deɛ nsɛm si kɔɔ so na nurse fo no wɔso wɔyɛ meeting enti mekɔtena hɔ a no wɔhwɛ me ba na me ba no ɔfe enti ɔfe na mesɔre na mekɔɔ nurse ne baako meka kyɛn sɛ me ba no ho ayɛ hyew nti wɔafe nti wɔma me duru na memfa ma na nurse no ka memfa me kɔ asɛm fi ne so na mekɔɔ yɛ nurse fo wɔyɛ meeting mehu nyansa sɛ wɔyɛ meeting na me so abɔfra no ho adɔ no wɔafe enti ɔsɛ saa deɛ a wɔnyi me foda no mam na memfa nkɔ ɔsɛ me ɔnyi me foda bi ama me nti menkɔ ase wɔ so no wɔso direct me bɔ soro ɛsɛ menkɔ soro menkɔ gye me foda amra ase wɔahwɛ abɔfra no na me san mekɔ ase wɔ bio mekɔ nso wɔse me san menkɔ soro na wɔdi me tostos na me sɛ saa da wɔdaada enti mekɔ akɔyi me health insurance ɛne me card brakwa card na makɔ baabi a mede me ba bɛkɔ me go do wa me yi card na madam was your friend bibi madam so am pray na me yi card ne kwa me fa me mo asem fi o se me nim na se me ye ma foda na insurance na card ni nyina abom a on pene me kra o hospital wo enti wa pene ma man yi me foda na me insurance na me call ase wo ansa na boy bi o ba hwe no na o ko fa adura wo di tua no o di betua no na o di drip be si ne so enti bra fi anopafo no wɔkɔɔye no na awiafo ba na kyɛ sɛ abɔfra no wɔafim no nsia na mekɔ brakwa hospital hɔ enti ma de spread ne sɛ aban ɔma brakwa nurse fo no wɔnyɛ aware no wɔfa me ba na wɔn sak wɔ nyina fi brakwa hɔ Eric ana woteme nka ma han hello Eric na pom te sɛn na me adom bibia bɔkɔ boy nkɔmɔ Eric medase na kɔpna rehoto bi a enam to ema akwere a wokwe mu ne nana enso etimi de na no bi tama tuja no eno esi da no piada ewo eye nsisi na ntemu ano ya ye fre no eye breman
and so I idea Kobna Arohutini Anopano and I idea and I would be in Tiatua, making for Uno, a Jan Honomona, I would pray or no Anna, Fondino, any original and Roma within na esiadano ana yade na eheye itebi abofano edini fi breman etiam edini kokopie mu breman rafa polyclinica ohe ta afano ohe na wa hakota ya he edi ama abofani na nsa abofano ho dodo na anofa siadano odi abofano kokodu honom no enti ya yade a edimayefo a omo breman rafa polyclinica honom editu na nim kiremu a omo ehwe aye staff meeting ne taso ntina bofane na ho na o njeni abofane da ho no mama me kata bia obia elti no ohya bo nurses for na tanka empo ba ko bi ebeti ababe hwese drip no de besi abofane so de si abofane so se obehwe no arefa akra na oberefa akra empo folder akra no ewo Breman Brakwa Polyclinic Honum, or yes, and Koji Fudano, a man paying for a some of food and a man, and Abofane da Honoma, Piano Pana, Hopme, Muhonoma, or being shed in meeting Crano Moye, Emma Bofane da Honomo, or with Tiba and Nete, Fupi and Twatan and Campus with Jayabam, Emma Bofan, if you Munemu, and I idea and pin for more Honoma, her bomber, Meno, and Hobato Mosreno, on Shannon Campus at Semono. One way ama ubianti the name of Natania Assembly Tiara Abofra original then Commanama Wujano. No, no, if it is in some room, it's a obesity have no harbor for Nasa Arahusin disease. Now, ordinary what somebody say, Breman is some Honoma, the Abofan, if free Abofan about Breman Black Honoma. A quantity a muchi and a quinance on your quine, I mean, cut a doom, Ufri Honoma, some Honoma Breman Black Honoma. Tell me how many can a bubble be 30 minutes into over the stress involved. Na mami ahomachi otu car one for car dia abofana be pima no pa na abofana enya ya de hwa ni nyina ne te omo se nurse for mo hono mo omu ye meeting na omu wie ye mpamra na abofana ifri mu no tamre no na omo ye meeting ewia na omo ka omo no nurse omo ye refreshment nurse na eya reho se ni ye pa e ma abofana ifri mu ni nyina mu no ya de mpam atem no ma he Eric hello Kobna na je so didi na no omu didi nyese bia meeting na no omo ye omo aye meeting na wie na mo omo wie na mra na abofa na menka na no kwa no na abofa na ye no bebi a na oje no bebi a na na no ho mete na samre ni mu no na ya de omo wie meeting na nka wotenka anye bia nurse ba ko bia na mi bi itumire ka ko ha abofa na samre ni mu no na omo ka oma no obi kan say omo hwe edibi nti nurse omo wie bibi a na omo kan meeting ni na ono be ediane a ombe hwe edi nti no eno me ade a maamne sha nese etwetwe asante omo nese omo Breman Brakwa Polyclinic no omo ho nso mbeji ni pankwa omo ni hono mo ewum ese edwuma bia na ewum a aya staff meeting course ne mo no se nipa ewu a nipa nkwa da se ne mo ho nso mbeji ni pankwa omo bo maame na no ba na maame ni ntina asamene so na so hwe ema ntamtrofo etibi no ade eme no ode asem na fa kodam Breman Brakwa aposifo endo omo ya atem ni ne mo ni nyina mo na ya ade a district honomo penyin pan no mo as district health officer no osema asem no no anti ne mo yensem trofo e bo na apum no ele wachi asem na over aya asem ni hwehwe mo nti no ye di asem ni chi ne ebesi bia na ebehwe ese ye ma Sompa etiefo no na hwefo o ma so ensi asem no kwabna Eric se si a wo report se si a try se ne administrator be din komo o se o mu ye meeting nti nya de a obetimi ne yakasa yenhwe empotam ho no wo na wonim ho yie pa eno nko ane polyclinic ewo ho ana asesen eno Breman esi am ho no mo a eba bra ko ho no no hospital bi ne ho ne ho na kwa check compound na check compound nso kwa ho no eno fa hibia and ofi esi am ho no mo eba Breman bra kwa polyclinic no ene hospital men ka se bia a so kakra o beti nya na abofa ne nkwada sani mo beti nya ha abofa no no ma fe ni ne sa so no de abofa no fi esi am ho no mo kwansensen no e de no ba beti mo bra ko ho no mo kwabna ko hospital one hospital nankasa no ne hospital no condition ankasa te say Black hospital hono no men ka se ense danye hospital a e chen su bia aka hello Eric Mitiewu pa menua hospital
hospital honom na nkasa so bi sai abra kwa honom enye hospital bi a chen so sa ne mo so wo he efia mo honom bra kwa ne nkuntra na nkrase na ewo honom ne dia menka se wo de to asan ye mu no ene hospital menka se ewo enimonyam kakra with regard to over nurses mo honom ene nyomo aka dia omo de ehe ayare for mo honom ntino bra kwa hospital na nkasa nya hospital a esu bi asa ne mo no so wo he district honom ne dia onno ne hospital menka se ewo enimonyam kakra nurses mo honom menka se omo edos kakra na omo manimu no ense ewo so kakra. Eric maame no ankasa ya woni ne din koma wo de voice yi ma ne yi wo bo nurse ni ba bi din watimi aben sa nurse ni ba no wahu nurse ni ba akra wo kan ho asem wono so sesen okre eba ne sa no authorities so mo hospital honom na akra no onim ko na onim yedwumi ekoba ne sa na so we nsam so ne wo yesa ogbo pini omo a se be yakro mebi omo no akasa no kra ya asem nti no omo honom na nurses na akasa authorities so mo tamre no ye bo mo a omo ankasa nti na nam so man sem trofo ye mu bia en saka asem ne ye etoto wo ma say district health officer no ewo brakwa district honom no wo he na so atia no mo mpempre no se ne nsa afi na ye mu sentrofo no bi ni police fo no bia omo nsaka asem no omo na fitri na se no no so ne nsa aka sa mo report nti he no school one mo mo na se mo no ni authorities ne de omo am tem one sentrofo ko omo anka pe ho kra to mi bai omo anka pe ho kra nti akra ndo mo sie na wie ho akwara no mpempe o ma he e de na akwa se hospital no mete beman esia kwa honom na no omo ahe ape omo pa omo emu honom no bebi a omo he na omo ojo honom omo de abofa no emu no honom no ma he de abofa na che le no onim se na asem na ba no se he ne ya asem ni mu se ya de be mpote kwa na ya ka abofa na emu honom na abofa na emu de to nti ne no abofa no omo he de memu na akwa se moche hospital honom na no ne moche ne abofa no omo he se mbe ne autopsy na ne na mse ma abofa no ofre ne nkwana no so tuma wale ti da honom mo kosoa bo adwuma kosoa ne di akire be san ba wonche be ye nua be ma Erika na ne tene nka edi free mfimfiri mantam no mu yi yen free Erika na de enu mu na yen kanfo maami abe heba clinic mfa mawo wo ba besia wo wa abodwe na wo siso be ma pa betena wiate na wie ebrei na be ma utadue mu aye mere de wo mo bocha so dem akura be ma de he wuni sika utadue na di wasema wo odi gina wo ba se tridi wo be yaduane a wo pepa na de ama wo maami abe ene betimi aboa wo so be ma utadue na twetenten tia be sen wo sere ho ya emu so eduro pa wo be hu adwuma de ama aye mu kuro stomach ulcer ema waduane papa bi ewuntumi nie maami abe ne eyi ne ho etwo don konso ni nyina da ye nwa adwuma twabrimbirim epilepsy kokotu awto ofro kaya na ni metifo okontokwa ya ka abodua de ahefom ni nyina da maami abe wo ye free ho wo sebra yo mu ha nso ka ho bi ye wo ba na tufitagu apampa de akira ho machi papa peso no beda nanso niema etwa ye wa himfie nti wa makwa ma ukundi muna ene de akwa adwuma be ma hunsuo nkwabo nyina da tete aguo na to pa hu di gudantuo mu maami abe obeyi de free sickle said the whole word was what to as yakura at the mount. What no so apatrapa new site from Mami Abe. I was 0243 345 392 and 0506 460 208. Na ono so dia wode eba ye enonom. Ye Bolivia Enterprise Future Life Smart Food boa papa was it 23 vitamins and minerals 90 amino acid omega 3 insulin ning nada wom enu nti wudi bia ebo ni pedua ni siesie wedie no mane ye kama wo ba wa ye kuntan pa ebema wo so ate fefefe ama wedie no ni so aye kama wonom wo sofo line alignment omni multi house no die no hwe fresh 0246 010150 and 0242878090 now oni wonum entweche enkomo mizo eni miza yani aje ya kan ho asem de akere mo wonum bi aboa papa koda num bi ye imam num bi ye bishop num bi ye pope so enum bi a ye
Mama Esther supermarket unsabeka bi ebuakwa Eben Baptist University Abawa supermarket and also a magazine post office wa or saying in ada unsa ebeka bi and a Blay Enterprise asin for su habitat big time ewa and unsabeka bi na also wakonom na odi bi so akwakoton na afe eye mankasim asin for su chifu praso ni nyina da ye gentle ha ya ye tretre ye nkwata be mu oba so mpa fie ya unsabeka bi upese ye delivery so ma wa wose from 055 830 0306 yento akase bono eso adehia ewo so ame makru na wo motia mu se traffic light wo hoi atumi asem finhia no aduonunum ya ye nyemfa ma wonum baabi a traffic no wono so aka twene bro na wadu so amedwom enu nti wo se wo mo ho kire wonom ya pisui etumi bo peso ma wu twamu a ehu pa edura najo de a na ye bo sanse street light wo nyina nso ye de abo aburu ma na papa chese nya de ye so ba akokora enso ewo ho na adehia adrawafo ne tibamufo no ene enua bema bawa beidu etwenkoma hello bawa onyene majuwe ohini ni mepacho ohini ni yo ma he mejo so mini aba na kwa ye senate ye omani ablepa mini aba edi kan ma minti asompa chiefo ina na menka se asenkafo na se adehye woso amakru omani abriye pa ni na ne se ne odi kan traffic light a woso amakru so amakru ya ye ka ho asem traffic light so wuduru a ayen kwantanan ufi offense oba ubi ta traffic light ya ye kan ufi keti anso ko offense obi mu ufi akọ space ba besin akọ Tafuni road nso traffic light wo na traffic light ya shankafo ho ade atomanim se so wo hwemu anfihie aduonu 25 years ni no obi kura etire mu so no de na wo free asempo se oba petition e won potem won nanso no traffic light free mu no mbe ye ya omo so ye na watch pepe na traffic light jigu ye no mpo oma jimu de no mu use nke bi omo de bo test nkeke omo sha se bi a omo so na se be ye kam omu wi omo so e free sa abre ne besi sa amna no ka se no enya de a eye urban rules for atunya yen hye aba be so traffic light na mo na se ni udi kan no se edu anyimbre no nan mu ho ekwa ubi hu traffic light ene ma kuro ebesi so ame magazine traffic na se tini ene wo so ofu offense so krono ma ba be si makro so no traffic no so say tini ni na nkamfu ano omo de atuja se sa de na ekoso no awo sema wo mu kese pa no se wo de police fo be gina so omo da traffic na ena ma wia kataban ye bo ni ami beduru wa no pai wetu ya kasa no pa no am ko na nam ho no na police fo ni gina ho a omo direct traffic no nanso no ewia pejan mu kakra no pinu a pe bia akwa utumu se akwa ya wo se mi ye pa nti omo de to mpanyinfo anim enkankan so municipal anim se the traffic light wo betumi aba be sisi na nanim ya the traffic light ni kwan so a betumi aka se ma kwanhia bebresi utumu se sa junction ne wo ho no de e be how kete pa betumi aba nti anim ya no mpanyinfo mehwe no mu sisi traffic light nse ne be ya akoba bi betumi akọwa no ne mpote e wo mpotem ho yene asenkafo ni bi na petimamfo bi e wo so amaku edi nkomo yentie nsem o mo de to yanimu traffic light masa mi ti se mi usa ache mi usa so da masa from my traffic light wa so traffic light ma usa so ya makum enko na ma usa so na ayi o jan traffic light na so and over no so my back on so na so asa mi traffic light bia okuma si biem ya de se mo mfa ya ho ye hu nyom pesa mo ye me fi se many Fred dia mo se macro traffic light me ya driver ni since 2009 me hu se macro traffic light aso hada I bre o tie simu a bre e so hwe ni fa hwe bonkum titi your friend say ayi junction ho free ayi ba na abo ho no e so accident pa e na macro ha say so tempia masa e ma traffic ba ha enti ya bre pa ya driver for ya bre the person we man say traffic light no omo meye omo nyanya ye omo police for me gina ma direction se be ya ni fa bako bonkum bako na dia so ye be bre ya driver for traffic light ni de nukure ni
was secondary school because secondary school was Santamai. The best in school na light we enye adwuma. If you say a big ball light we were adwuma 1 week pay. I don't know say no more test you say then you. If you work on light we adwuma anopa na e rush hour na man for ko adwuma na masa untim say police for am ha. Obetime di traffic so 1 hour. Enumere kra de na chen kra na ye ha no mo free takwa ni post office no mo doje be fa ha no ma. Omo ko ni road, omo ko just ha de traffic ni ha na ye brepa into the bia ye kan say municipal no is a municipal mo ba ha municipal ya we say taxi rank wa ha the bia mo ba ha but light no mo ye mo adin say on be ye hu bi ama it yesre wo ma say we be call radio so dia any omo be no be ye hu bi how did we bre nkan kan anwumre traffic light ni nya adwuma wa ni sprinter for one be gina traffic light na zeno mu lodu ama traffic na chisa to bisokuro junction and then how bre pa omo fa kwa no fa na aka one side nti ade ayi e da ho kire bre ha pa da ho kire bre nti omo hwe no nya hu bibi mai ye twa ho taw na ya san beto akase bo no eso bebre e na aka kire Ghana fue yay Fido Asisemo, my people. Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos, Fido any agent bia. Untieska ansia maubesia. Ekwaya befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Ye ko Breman Kuforudua oba hima ye wo ho eye nana abena pokua. Ahosiesie dwumadie bi ekoso no ne nsamtwerefo edi nkomo no wo kire se Ghana fo ebra so se yedi ehuni na hunidie de ehuhia ensam na ekoso no ensam ya tete sam etete ye nyina ya koma bibi te sabra ma bonu nsi akro ntimi mie wa no nkasa wo na ntontom bewura wo no ni nyina ya meme ne wo na amasa ne me ni nyina aba ya kwaso asrebre mamma ye ne ye ma ne ye nanam eni die ne ahobrase ye kwaso wo mo ye na hunidie no aye ka ho asem na no a ne ye ka ahunidie na mra brema yesre wo we fa dia abo atratri gotem ni nyina so boa no a eba masie ko fo dia ho ni awoto me se ye ya kasakasa e brada me se me mekabi chense se wi ani ji twa kogu ko fo dia e kodu ko fo dia aso ana ma ye mobo akora no afra na na behwe sebe mi si gotem se mi ti mu a enye yi wota do ka akora to mu a ebemem eti be sretie fo a ye ne mo mo kase so wo mo nya ya mo a mabre ma ha hunidie no enkoso na nya kama yes so wo mo so ye bode wuro no na ka no ya announcement to a wo mo mo ye ba bia wo ni ahye bia wo ma ye djuma wo tra wo bi je taze kura furu ho a enye fe bi wo bi betimi ekura praye e betimi ekura na na ko tra betire so aye wo ma ye djuma e fe chensa mo be hye mo afie aye yo bosu pro bo ho a chese wo ti kura se ye wo ma ye gesra wo ma ni die ni akura se e da ye besa ye bia da bi o na ye besa ya da na akura sese ye di akura ye gusu aye ye di ye sukufu na wo ma bebo ye chidom eni ya etwagu ye eye nana abena pokua oba hima ya wo Breman Kuforudua ya ewo asante mantem hasene nsam a wode ma ye eno no na dwumadie no ase no na assembly member ya wo Breman Kentinka Dr. Donko Fodwo na ono so wo ho na semni school we dru fia da bia ye be school ayese ye nkoye picking na ya me school fo nyina na Breman bontini ye se wura ene ye hunse sade me nyina eto etwa ene se da bi ye na na mo tena ase no ni me wura ba fo kuti sam na Breman hene ene wana bo se chimensa bonso any penny for ten assisted there be yes and coffers had in maybe now a dear biano yes because and do be any mono and they are net it will said there be a idea that pebia you don't be sure but could be proper your man will be a female or heavier the rest I was ready we are a strong copra we are ne oh yeah clean up as I know yes see that's a school for no do mujima I just say idea so any and then your school be as a Pentecost secondary school as a Pentecost was the one from Piboniago into school for the idea and it is a don't know say my office in Mantia office no
na si abonten ne ma me mo no papa mo just adwumadi ese ya eno kura hye nipa nkuran eno ohwa ene ye yi brema mantam ba bia afa ye wie ye no so ye gata no ya huru mankasa ye huru mu wie so se ohwa ya san bo adura ye spray ye hu se wie ma hye entin tontom aba panti be kum tuntun nyina ma ye sie he ya eno kura ma kuro no kura no ade ko sonko sa ba kuro no eti ya hu sie ya ye nyai ya ade ye mene ba bia ntu ye praye no do ayato ya ye be che praye no ma afie afie bia benya praye bia afi na kuro bia be prapra ye ntwen se ebeduru adodua na se ne ya ba be ye sa adwumadi no eti ade ye hia se nye ye nko an ye efi na ko obi bia asanteman ye nyina ye mfia onyim ko ye wura ekra de to se enka eye bosumi nsu bia me de kan bia no ye fa nye SSC na ye brema ha de ndapa. We also senior high school to nsafra se wo ba no nyame na dom we junior high school na ope ba bi di akora na kwa we also senior high school na me kan for dem o se fa akora no ko we ase de o to ade a to ade pa na ache de ama no nchirima meto school de o de wo ba eko school papa fa akora no ko school papa na o chena bi no anko tu sika amfa ngu. We also senior high school general art, business, home economics, agric science, and general science. Was he encounter was said, Sakurano the neighbor school, Yanyiskabia. A quantity near our channel, dear no. Chese ama mata, Jumaquin after teaching in Hoka. Ntiakwana dia ne se obedware na obetena na yatre na de akwa no beda ho a e free books and past questions e be man nyina so e free akwada no se besa man scholarship obetumi aboa no na watimi aye bibia umpe we na opede he yesra wo se akwada na pass BC no nko a de a fa akwada no bla kunsu wi oso ho asem e na make asante mu asem na me no kan enye atoye mantamu kunsu wi oso ya ye asante mantamu Frempany no sesia na omoa eni nkyerɛkyerɛ mu bia 0244 654 432 0244 6544 32 Aperitivo say yan kankyerɛ wo sɛ wɔyɛ drink wɔn waboa no ho no nam nti wɔhia wo bia wɔnyina wo bia batiri so ansa na watimi ayi nkonya ne deɛ ɛne sɛ wɔboa nipa pomden siesie nipa ma nipa hoɔdene ba bia ni da so asakora no aperitivo ba mu pɛ ahoɔden timi ba efiri Italy abrochima mu ne aheda aboka ene ya ye ne de aba ne sa yenti mo woni gye ball ho kora no sa wokɔ Italian Serie A no mu ya wotum sɛ boys no wɔm hoɔden pa wɔm ye training a aperitivo okofia aperitivo nti sɛ wonya bidi a wawi ba bia ton drinks bia na ade no wo sɛ aperitivo na wopɛ na wo de afa wo taste kakra Frempany se sie 0505 53 6302 ana 0553 947447 na waje so fido wase yan kantre so sika sam de hu hia nti Google Play Store na download one app no *711 star nebo 9 miensa nebo hash una wokro no wo follow instructions no asika nyina no ba ba ye wo dia wo mpɛ na wo pɛ de he ya hwɛ sɛ ne ho nsɛm ɛno no na wonim sɛ ewiase a ye ba ye sɛ wo bɛda amoasomu adwo a ɛno na wo so da ye a wotimi kaye nipa se wantimi anana dwo no a woda sɔre anopa na ye bibi e ho Silent Night Guest House and Event Center wasi en kantra se Kumasi nyantre ne ase ha ya kyerɛ sɛ watra police station next junction na wo ho no ɛhɔ na Silent Night Guest House and Event Center wo program se bia wo ye bia bi wo ho ade bia wo pɛ sɛ wo ye bia no ɛwɔ ho ba bia wo dan so ye kama no pa no ano ye de ka breakfast dada hyɛ no nso sɛ wo frɛ wo mu sesie no a wa wie wo asɛm ka 0540 942916 0540 942916 na empanifo agye so so for me wie na de yetie efri Turkey mamu kyerɛ sɛ Ghana ni abrante fensa Christian atwutwa sam ensɛm wa yetete firi hɔ no enye de na yenwie we sana ya bekyerɛkyerɛ mu Nana nkansa aboadu aye boafo agrek nzema hene eno no na wode afutuo de amagana mabunu papa so omo madwumaden ene enseye ena emwa wonum omo da achinti no munya akwadwo bra se mepem ho anya ntam ne no nya de betumi aboa kora nana nkansa aboadu aye boafo enra wo bra na wodi akwaside ewo na himfie ene wode asemi di tumu wo se mabunu etumi nya abotoye mo ne abotra papa no omo de adwumaden si wo mani so na nyamesuro so ka ho de eni won beko manim enubone nom no wo munyai se kwabena ne besole akosi border so wanye baifo na wo hyepra so eno so nyade a etumi ebo akora enamfo bone ye etumi sisan wodaseni abrabo ni nyina da woka sa edifa ho wone sentwerefo ena twetwe nkomo ewo agrek enzema na himfie aden obuo ene kasade ene hye
afenase na yɛde obuo ne kasade ɛhyɛ afenase a fi sɛ ɛbɛkɔ yi ama yɛn sɛ mpɛmpɛ yɛ a meka kyerɛ mu nipa bi wɔ sɛ adwuma ne kurom a adwuma wɔ ha obiara mpɛ ne so ne n'adwuma adwuma a wobɛtumi a yɛde aboa ɛnyɛ ɔhene nko na ɛkyekyere kuro ɛnyɛ aban nko na ɛkyekyere kuro yɛn nyinaa si eso mu na ɛtumi yɛ woyɛ adwuma wosɔre a wagye w'adwuma na wɔwe nsa wosɔre a wagye w'adwuma na wɔnam baabi ɛbɛyɛ adwuma no bɛkɔ so sɛ adwuma bi ekuta wɔ bi a sɛ kua na wɔyɛ a hwɛ ne yɛ ne yie sɛ business na wotɔn nneɛma a hwɛ ne tɔn ne yie biribiara no wode nyamesuo ne akokoduro ne obuo yi a sɛ ɛbɛyɛ yie sɛ ɛnɛ mmeranteɛ aba ne mmabaawa no bebree mpɛ adwuma da bi a mɛka saa sɛ bebree mpɛ adwuma deɛ paa no si ahyehyɛ ntareɛ ne nenam abɔntene so woma no adwuma a ɔnyɛ Ghana woma obi adwuma a wobi adwuma no yɛ kɛseɛ no na ɛgu ade nti na ɛsɛ ba saa ɔno ɔbɛto w'adwuma wɔbi adwuma no ɔhu sɛ ɔda Land Cruiser mu ɔno ɔpɛ Land Cruiser so kyɛ wo deɛ no wakɔ akɔda mu ɛnyɛ yie kakra yɛdidi adwuma no yɛni adwuma no yɛdi aseɛ kakra but pɛsɛme nkumnya ɛne nneɛma bɔne ɛwɔ kurom a ɛne nkɔla aba wi nom tramɔ akoke nneɛma basa sɛ yɛtumi gyaa no nyinaa na sɛ awofono tui ɛmafo yɛkyerɛ kwan a yɛmfa so a ɛfiri sɛ bɛyɛ yie ɛnɛ obi akɔ asɔre ɛso mɛka sɛ Africa yɛne bɔne paa yɛne kɛseɛ aborɔfo no wɔn nkɔ asɔre bebree te sɛ deɛ yɛkɔ no aha yɛkɔ asɔre bebree no bɔne biara no aha ne firi adeɛ enye biara aha ne yɛ firi eti mɛsrɛ ɛnɛ afi sɛ ɛnɛ ne akwaside edi kaa deɛ a deɛ mɛsrɛ ɔman no nyinaa ne sɛ yɛmfa adwumaden yɛmfa obuo yɛmfa nyamesuro yɛmfa nkyekyere ɔman yɛyɛ ne saa Nana nkansa aboadu ayɛ boafo yɛ a wɔyɛ agric nzemahe ɛna ɔde afutuo de ma Ghanafoɔ mɛbuno no afei yɛnkɔta kimamu ai sɛde yɛde kaseɛ no ba no mehyɛ aseɛ de ma mo no abusua sɛ wokɔta kimamu a ɛnkra yɛ firi hɔ ba no nyade a emu ɔdɛ koraa ne nyinaa ɛne sɛ asase wosoɔ kasie bi asi yɛ akyerɛ sɛ adan a adwira gu ɛne nipa a awuo ɛwɔ takimamu no abusua nkontabuo no bɛgye wo nsɛm na ɛno ɛna bambɔfoɔ ɛne mpanifoɔ yɛ wɔta kimamu obiara ɛto bi ɛde fa wie mu nsɛmtwerɛfoɔ yɛ wɔta kimamu ɛbɔ amaneɛ sɛ abrante onya mfinsia aduasa yɛ ɔyɛ Ghana ni yɛ yɛfɛ sɛ Christian atwitwa sam yɛ akyerɛ sɛ osi akan ɛde ma Hatayaspo yɛ wɔta kimamu ɔmo hwehwɛ wɔne ne team na osi akan de ma wɔn no club no director Tana Savat ɔmo hwehwɛ wɔn efiri sɛ baabi a Christian atwitwa sam na ɔteɛ ɔda no ɛda na dwira gu enti ɔmo susu sɛ ebia na Christian atwitwa sam ɛne Tanat Savot na ebia ɔmo wɔ ɛda na se mpanifo ya atorenkyem san fanse bia nka Ghana ha se ya nadmo mpanifo ɛhwehwɛ Christian atwitwa sam ɛne Tana efiri sɛ ɔmo yɛ nipa mienu bi ani wɔ ɔmo pa ɔmo kyerɛ sɛ na ɔtwe wie yakura no bɔɔbo kuo ya yɛfrɛ ne sɛ Hatayaspo yɛ wɔta kimam Christian atwitwa sam esi akan ɛde ma wɔn yɛ Hatayaspo kura edi nkunimu a go a epie mu no Christian atwitwa sam ɛde hyɛ saa go no de ma club no na kan bi ma kyerɛ sɛ mpanifo kyerɛ sɛ wenu yɛ ade a wɔne wɔnim de ɛfa aboɔ na afei nso asase ɛkwan ne ɛfa so ɛyɛ adwuma no geological survey mpanifo ɛkyerɛ sɛ wenu deɛ asie no ano ɔdene paa na ano dene ne emu hye yɛ ɛyɛ no ɛyɛ 7.8 magnitude na ɔmo kyerɛ sɛ esi ahomakye nɔnan yɛ na nɔnan bɔpa ho meet edunson yɛ adeɛ bɛkye yɛ akyerɛ sɛ nnora ɛne ne yɛ ɛna saa asɛm no siyɛ na ɔmo kyerɛ sɛ esi bɛn baabi a ɔfrɛ sɛ Gansiatap ɔhɔ na esiyɛ na ɛno bɛn baabi a Christian atwitwa sam ɛne club director yi ɔmo da yie paa na ɔmo kyerɛ sɛ deɛ ano dendenden yɛ 7.8 no esiyɛ no ancha kwa na foforo biem san siye na no na sɛ asɛm no kura ɔmo kyerɛ sɛ foforo yi a esiye no na ɛbɛn Albinistan mansin no baabi a ɛfrɛ hɔ Kasaharamas ya ɛno nso na ano ɔden pa ɛyɛ 7.5 magnitude na mpanifo kyerɛ sɛ siye no deɛ ɔmo keka kɔ yi deɛ kyerɛ sɛ ɔmo nkontabuo no bɛgyina ɔmo yie paa no a nipa boro bɛyɛ sɛ apem ɛne akyire ɛna awuo
wɔn trɛsɛ sɛ wokɔ Turkey na afɛn so Syria border no so hɔnom nso a hɔnom nso so no nipa bɛ sɛ ahanum ɛna awuo ya akɔyɛ ayɔrɔ hosɛm paa na mpanifo ɛtrɛ sɛ last year no September no ho a ɛna Christian atwitwa sama yɛka no ho asɛm yi ɔbɛsan afe baako contract ɛde ma bobo kɔ ɛfɛ sɛ Hatay Sport ɛwɔ Turkey mam ya na ɔtwe wie yɛkura no osi akan a kyerɛ sɛ ɔsan ɛhyɛ goal na ɛbra ɔhyɛ goal no sane kyerɛ sɛ akɔyɛ ne gisɛm paa sɛ no deɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ntimi nkase bi a wɔn ka te asefo ho mum na mmom no baabi a wɔwɔ yɛ ɛdan no adwira guo no ɛno na manfo yɛm hyehye wɔn yie paa wɔn sɛ mpanifo gu so yɛ ɔbɔ amaneɛ ɛpem so bia yɛ wɔn afa mu die bia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aberante a yɛfɛn sɛ Christian atwitwa Sam yɛ wɔno ɛyɛ Ghana ni mapa wɔne ne manager ɔhwɛ sɛ kwan bia soɔ no nyame bɛyɛ adom yɛ ɔnsa bɛtumi aka wɔn nti yɛhyɛ mobɔ sɛ ɛfiri saa berɛ yia kɔpem sɛ anwummerɛ no nsia ɛbɛbɔ no deɛ bɛfiri wɔn ba bia no yɛde bɛbrɛ mu nti yɛntimi nka sɛ ne phone so amfa ne phone ɔkɔda phone kyɛ mutu ɔma frɛ phone no obi amfa kwabena 600 de ayɛ sɛ oni Christian ya frɛ ne phone so wampeke bibia kyerɛ sɛ yani yɛ yɛate ato nsuo mu awurade hu yɛ mɔbɔ ayɛ ye atwitwa Sam ayɛ den asi asɛm ni kɔpɛ bibia bɛdi Ghana Messi Ghana Messi nti ɛno nkoa baabi a wɔteɛ yie adeɛ bɛyɛ onyanya ɛwa na ɛne nka wɔnkɔ krabo kora nkɔ saa ma adeɛ nkyɛn ɛkɔ ɔba nkɔ aba bɛda adwene no nti sɛ ɔfa me sɛ deɛ aka no yɛntimi nka sɛ kɔpon kɛseɛ so menkɔpono kɛseɛ so wobɛkumi o mamberɛ o memere mu nyinaa afei yɛnkɔpono kɛseɛ so yɛagrɛsi baifoɔ ntimi antoto ne mu ɛneɛpɔn abusua yɛpɔn mo na asante yɛboa bɛna de tena ɔnkasa nsɛm fɔ pɛni ɔka wokukua Veronica ahofɛdua agya ndo akɔsɛ somu Elizabeth bɛnana yɛaboa ma libia bɔga fie gyewa akɔsɛ agyewa wɔmi nyinaa ka ho ana yɛwasare Murphy enso ejina mu sɛ abela ba na wobɛmfiri dɛ mu nso de a ya Grace maame wata ɛwɔ hɔ bi ma Akiola papa ni Godfred Kachire obi a wɔn ka ho ne de kase boy mu hwam sei ɛde brɛ mu wani tua DJ Rocky Fella ɔde nwom papa ɛbɛsom ɔhene ni amakrancha da zo asof maame premier ni mene nana kwabena kɛse yɛsɔre so akɔyi great man wɔ so ame ha ya ɔno adwumayɛfoɔ awiai etwa mo pruse yegu so ebom pa yes uchi great man mechia no oni no na yi bra kwajo Korea techima mazi kumasi mazi omusu ginam okay ni sister Santoa no magazine wo mo ya de o mutie ye pa kwabena ya enko chia o empe bre enko chia chia o mo